ene dwumadi a me bedi ye frɛ no asante etiase na me a mete a me bedi sa dwumadi ye frɛ me ya poma ya me sa me homra ne sɛ okofo poma checheku me ya asante ni me firi atwoma apetrapa me firi atwoma bresiam ejeduma ye na me be kyerɛ asante amane ene amamre am ye hu sɛ asante etiase ne ye ne a ne ye ya amana yera se ye kasa asante amamra eye emra ya eya asante ye mra o man ne mra ne ye kasa o amam ne ye soso a eye o man no ye ne ye asante man ye ne ye asante asante amane no amane no ne ere no de wubuso a ye nye wo hwe na amamre emra no e na woto a ye bo woka eno ne se ekabo na wo ho no eno ne efre no amane eno nti se woto emra no a amamra no a eye mra no a na ye de ne ye no a e wo se ye de wi wo ne ye se wanya amane ne te se wo be ye aman no ene ye emra no na woto a oye ene ye asante amambra no ebi ne se wakantam ye wo enabone wo ho ye wo mra bebre wo kofu obeyere wakofu obewuram ebi a wakodi adanse kunumu bi ame ho ada eno no yetimi ma wo ya amane a eye ekabo na ni nyina no wo de wo ye ma wutwitwa adwan yetimi gye wonsa agi wusika ema wo man no mu mpanimfo no etwa wo hihia ebo wutiri so tete no ade bi wo na wo ya yetimi twa wo suo efiri kuro no ebi ne so akodi nkonkonsa se wudi nkonkonsa a yese nkonkonsa ebo kuro nti so odi nkonkonsa wo kurom a no ode ne pia yetimi twa wo suo efiri kuro no ena titinu wo ba ne be ma ye amamre ni bi ne se wa ye chilibra wo ye chilibra eno so yetimi ye amane a etia pa yetimi twa dwan ni moja mu nyina egu so e hono na me yetimi kase bofra se wo paade kokwa ahwe a yeti damnama de kire no twa moja gu so ye wo niema ehu ye sa pa mu firi kuro no yesi wa bo musuo eno no ene ye kwaye a yesi ye koyi musuo ade a wo ye no ekai na asante ya mamre mu ne ye kasa mu no ade ekai fre ne mumu enti sa wo ye bibi te saa yesi wa bo musuo na ye koyi musuo no na kyerese mumu no esu ena wo ye koyi afiri ho eno se nsuo mu na wasi yekoyi no ana obusun kese ye bi so a e wasa akuro no na wasi yekoyi no a ye kwa wo kotwitwa adwan de nsa ene niema edware wo ho eti kuro no no ye se ye dwura kese ye dware kuro ni nyina na wo no se fatase e ma akana fie a e wo kwan ye be fa so ye be ho atana se ye be yi wa firi kuro no so a ye be yi afiri kuro no ama afoforo ahwe na ye de asua se de wo yi ye ekwa ne fa so ni ntimi nhwe ne ma anko ye sa kane no na nipa sura de ti se na asante amamre no sa wo to a amane na wo be ye no eye hu pa ntini nipa sura de obi a tu ne bafo se wo hu sa aso masi ana wo bentene wo koye sa de yi hwe kwan a ye de ne fa so wo ye wiofo ba do wo ye no wa anko ye sa de no akoda wo sura de no ne maame ana ne papa ka kire no a na waje ato no de bo no ho bai eno no odi bitu na namom e de abo ne bra enne dwumadi a mensha asie eye kwane a asantefo ye fa so
eje ya wade enka akane no na se obema ene kwesere awade enti so awofo wo ho ni ehu se ye babema woduru awade so a wo mu ne frɛ ne trase e ka che nsese de woduru wunfie na so yeso wonya wo kani enti ebepo wo baabi ama no waka wo na nabo obra na no na awofo no ade ani totofom ne yani a yakopɛ wo baabi a ebi a wo so ne maame ne papa atete ne yie ne yasere na me eba bema so wo bo kwasere eba no wo ba no ma ye ba no a awofo ne mienu enehia edi yekita no ansa kura na wo ba ne bema no wo mu no aso ahia akasa na de ani ye nu nie ye hye da bi to ho ema oba no abusua no etimi ka kire bema na awofo no se eda sei ene bi ebenya mu kwan na mode mu bibia aba kane no ne edi ka akɔhwɛ anhwɛ ani mu eno ne efrɛ ne se kokoko enti nhwɛ ani mu na chi ansa no ayi wo ba ne ho ade etu ne tinsa ada ne tirase tu nsa no nko na ansa na wada ne tirase ema afanu ni nyina oba ne bema no obia wofo ne nabusua nyina atrase ade saadi e de nsa na hye mu kana ame emu nsa ampa ene de ababa awa asomesi a woye maame wei ni papa wei ba panyini asomesi ene ni nua ba ene na konta aba a ye beje na wade enti ne de se ye hwehwe no a ehwehwe no firi wo mu ho yetimi ka kire no se momfa no nko woda ni trase wie de a otimi de ne kodisi ekwono ne ye ka kire be ma no se de wo ba no aye no bibia wie wo de ne ekọ wonya ka wo de ya wonya ade so a wo de befie ne be ma no enna wo fo na je atum se yate wo mu de wo ba no kọ wonne kwatena kọ bobra kane no na ye afuom dwuma ne wo ho na de ma yenya kasa bi se ye beda wo be trase na ye bibia wie a wo be ne nua be ma chefa wo se akonta je sika ene bi no kan se ye se akonta disikwan enya disikwan akonta je sika no kire se tete no ewira mo adwuma na ne ye ene ye ne asantefuo so ye di wo faade enti be ma no a wo ba be wade wo nua ba no wo be ma no wo japade a wo be ye ema papa no ne be ma no ne wo nua ba no be wo wu ya wo mu ni di wade ana wo ho a wo japade wo mu dia enu nti na no se afuo mu dwuma ne ye nti di sika wo de ma wo ana ade wo de ma wo ahye mu kra ne se akonta je sika akoye adwuma na fatu me ma ho ne be ma no aye wo ba no papa ne de ye ne danta eni ne bu yasini ade ye de be ma no ndidi no danta ne ebu yasini na danta no eya asante ye kasa mu se kane no ne buroni ma ye ni kane trouser no ni ni ho na ade a na ye de mema no e de hye yasene eye adwuma no na saabire dua bra ene ni wo mu de ye chen ya buro ne tenten na wo de chechire na sen chechire na daga so ebo no potwiri dia adwuma bia wo de be ye ne chese wa chechire ne danti dendendri mu bia mu ba bi enye yi ye friend se danti we de ma ye ne danti eti ko ye ba ye no ye friend no danta ye danti ade ya chechire mi emu eno ne me ma de ye adwuma eno no wo de ye adwuma ha ne ba na me na nyini enti saa danta no ukọ ware no a ubetua saa danta
bema edra nwumre na ne ma te ho no wo ye bibi a ebuobua ta ne dam ne wo de gya to so ne tuana no asema bi e bebe bia no de wo twene bua bu ti saa de no wo de were ne ma no eno nso so utua eno ne ebuobua sine no oba no e papa de no ene maame no so ye ma no ne ntuma ban sini ne amana no pasena na de ka ho ne se tamoba okoyi wo ba ho ade a ne maame so de no tamoba ne ye boba ye yam so aduro oba ta bia o so onya bi ne se wo ba fe a na wo kotete ahahan a aduro a watete no eso na wo yam no na wo de aye wo ba na akotum so wo be nyini ena wo ntoma ba asini a wo de turu wo ba no ena anopasena no so yete se wo ba waso no papa no waso gya no na body a no odwa egu na wo ma na idi wo ma na didi anopasena no ti be ma wo be ware no no maame no ne dia wo betua ma no no ne taamo ba enna anopasena enne ntoma ba asini wo de be ma no na ebusunya a yaka ne de eno so ye abadwade a ye de beka ho enti saa abadwade ne de ebusunya no a yehie ne nyina tumiche no bi enya ne kakra na odidi mu adanse na waye we nyina wie no wo ba no ansa na obekwa awade ase no ne maame so wo ba no ewo a no obefia afi no obeno atenuane na wo no ano obedi kan de bayere akoma nase enti ne efre ne bayere no bayere bia wo ne din ye wo pona ye wo afase ye wo dabreko ye wo dentempuruka na so na me se ne ye de kwache ya siminti ye frɛ no ne yonku bia no wa kwa yetwitwa ne yonku bia no akoma ne bi wonua bia no akoma ne bi me bayere na de abre me eno na aye din wa asante me hu ha ye frɛ ne bayere no ne saa bayere no so wo de bekɔ no ne kosua kan kosua ediri kosua ye de kan eye kosiya bibi aka wo bi kura akola bi ne bibi atwese we ne edi hira wa no iya na ye ne ya no na akosia no ano ti no ye de kosiya ano enti bayere no ne kosua no kan tu twabi kwamani nua bia na oyi kosua no ba ko aka no ene mi kosua nie me bayere na de bre me ene kosua ene ye kosiya na enu achi na wo ba ne maame soso kane no eburo wosi ne wadurom no achechiro de amro mo achechiri kana no ono soso e de ko akoma na se bema eye ne bani kunu no eno soso no ye wo de kwa wo de edokunu na me de koma no de koma wo ye dokunu a chese me dono oyi kuna me dono eno ne dokuna aka ho anka dokunu bia so ewo ni dini enso so enam se ne ye de koma yase no kuna me dono na me de koma no nti efre ne dokunu eno so na be ma so echeche ma na nanfofo dokunu na ma se de abrami dokunu na ma se de abrami chese no so acheche ama na nanfufu nyina nya bia di asumesi ase dokunu ode ba ye de na edo e na ama na ka ho dokun ase ye no na enyankopon dawroma eniema ni mu tre no a no e na ma yekonya awofa ene wofa ase de ye de saa de no ba ye ni oba ni nua ba ema na bema no anaye nya abusua edina ye frɛ na abusua a ebeto ya sante memu oba ni nua bema e bema ne de abu na oba no so de asua
na wo mu te ho ti be ma ne ware ma mienu ne nsam ye kakra no otu kosi ni dan ne ne yere no kotene e wo mu ya na be ma no boka ne ka no a wo boye no ne wo hunu kwa bi obefa so obi tu afi na agense no na ayedin no wo yonko pa no nti na asantefo ne ye wo kasa bi wo wasa me yonko brebo na danfo na ebi brebo ene wo bo na mane se de adure de medi me ho ti se sika we mi nya sika gutua eni nguase ye be kam se de mtie pa ne be wiase ne ye twema bo so de medi me ho na o ka kire na yire no na danfo no ka kire se na wo mai wo nkotoni bi si ampa obo na yire panyi na mane o se de bi wonya sika nya me nko na medi ye no akoton me ba okobo kuma no so amane a won so se be na me yonko man koton me ba me na me de man koton me ba no se brebo de edro no ma mo bia na ba no so ye nkoton ne se ye koku no wo kosika no koye adwuma kane no so obi koye adwuma de di mfie nso a ye de na ko enko atomu ana se esumu no edi mfie nso a ne ye gya no wa be ni sie eno waka che na dan se brebo many bia se wo ma me fa ne banko ndi se wo pe me no wa hu bia ne me di me ho enti wo firi ho no brebo kobo ni nua ba ehia amane se dia ato nua ba e mani nti wo so obi kum no na ehia se na me ni me nua ba e ma mi enu pe ne ma na se ma no nto ne ba da nya ne wo fa asefo ne ma wo ye ni ayeguwe o me fa bi nko oda ma ade echi amapa wo kunu ko afuru mu pe na okofiri wo nua ba e ma na o se etifa wonu wanyini obetimi asoma ma wo ka ho ne fa nko emu papa meto no kora e na ebu fa etifa ne ko ye enti o wa pefre furu ba ya wo bisa ye no na yire ka chense me nua ba e ma de ka mama de na kwesi ano na ye mu ni was ebu ni esua wan twede etifa koro ho eya asante kasa bi da ho se ebusua nche etifa ko eye ebu ni esua wan kyere etifa koro ho me ba me ko afu ama me to no kra de ne ko enti akora no koso wie ye no a wo ba ye no na ne wo fa so na fu ebodwuma a waye ene ne niema nyina no si ade a bi nua ba yi waye etifa se me wa o fase me wa etifa e fase na etifa so aka se ene wo wa me fa ene be yi ma ya sante me yi me se me wo fase ena me wo fa enti de o papa no be ma no wo no ni nua ba ne ba no ene fa asie de bibia se wo ena wo no so akwala no so ni wo wa wo fa enti me wo fa ene ma ye benya asa edini wi ene ye benya abu ni esua enu enti ne maame ase no ye frɛ no ebusua ena abu ni nua ba esua ni benya asa edini ebusua na ya sante kasem to so ye wo enton ewo ho enton ne ye me papa ebusuam eho me bo enton me papa ye bianani me ye aduana ba me nya aduanani me bo enton wo me ma me ye ko nani ende me kasese me bu se me ye ko na ni ko asimpina na ne me de mi firi ho na me papa esoso boja ene ode awo me papa ye busumuru enti me ye busumuru de me papa kire ene mi kire me papa eye mi boja me papa nua woni ne firi papa koro so waye oba so waye beema waye mi moja me metiwe mi nua beema ba waye mi moja na me ba onye mi nua beema boja ti se moja bi ne firi ba bi be wo mi
nua bɛrima me ne firi papa baako so ɔyɛ me papa ba wɔ ne me firi maame kuro so wɔ ne me firi maame kuro wɔno ɛyɛ me mogya enti ne ba ɛyɛ me mogya na emo me ne nua bɛrima me ne firi papa kuro yɛ firi papa kuro me ba ɛnyɛ ne mogya ti sɛ mogya ɛyɛ bɛrima na sɛ me ka wei na obi nhunu mu a yɛhwɛ sɛ nne yi kura a yɛwɔ hɔ yi so ɔbɛrima bi no ɔbaa bi kɔhyia da bi a akyɛ na ɔbaa no sɛ me ne n'anyim anaa wawo akwadaa no wɔsɛ me ne ne wo no bɛrima no sɛ nya me ba ne akwadaa no a nhwehwɛmu a ɛbaa no sɛ aborɔfo koraa yɛsɛ yɛnkɔhwɛ mogya yɛkɔ akɔtwe bɛrima no mogya ne akwadaa ne mogya ne yɛahwɛ sɛ ampa ɛyɛ bɛrima no mogya no a enti mogya ɛyɛ yɛ papa obiara ni hɔ a yɛaka sɛ yɛkɔhwɛ wɔn ne wɔfa ase mogya sɛ ɛyɛ ne wɔfa ase no ebi ni hɔ da sɛdeɛ bɛrima ɛba deɛ wɔyɛ sewa no emogya na ɔbaa ba ɛnyɛ wɔfa mogya enti yɛnkɔhwɛ obiara ne wɔfa ase mogya ada agye sɛ obi a yɛsɛ ne ba no wɔsɛ nyɛ me ba no anaa bɛrima nkora sɛ me ba no wɔbaa no sɛ nyɛ no korɛ yɛsɛ yɛkɔhwɛ mogya ɛno ne yɛkɔhwɛ a yɛhunu sɛ bɛrima no mogya no ampa ɛno na me yɛto din sɛ mogya nti bi papa fie no ne mogya ne me nanso so abusua me ne bɔ no yɛ ntɔn abusua fie sɛ bi papa wɔntimi ntɔn me tete bere no a yɛtɔn nipa no mmerɛ bi a makwan ɛma papa ntɔn ne ba abusuafoɔ mpene sɛ wo bɛware no yɛka kyerɛ sɛ wonya adeɛ a wɔde ba fie ɛka bi a wɔn ho so wɔbɛyɛ adeɛ sɛ wɔbɛdidi sɛ wɔbɛfira ntoma biribiara yɛ woka na mmom nipa a wawoyɛ no deɛ ɛni wɔde ba fie nti sɛ asantefoɔ adeɛ bi wɔ hɔ no yɛto din sɛ ɛde sei na wonnim a wɔnte ase a biribi a wɔn mu ɛbɛyɛ biara no na n'ase kyerɛ wɔ na awadeɛ no so no a yɛagyeɛ no a wɔn mu atena ase a na sɛ biribi bɛbom sɛ ɛde awaregya yɛ bɛba a yɛmfiti prɛko a pɛ sɛ ɛnɛ koraa deɛ bɛrima bi wɔ hɔ korɔ sɛ megyaa wɔ baa no meme de nsa akɔ ma abusuafoɔ sɛ memmoa wɔ baa no bio ɛnyɛ amammerɛ no ɛna ɛnyɛ amanneɛ soso ɛnyɛ wɔ man ne mmara ɛna ɛnyɛ wɔ man ne yɛyɛ sɛ bɛrima de nsa bɛkɔ akɔgyaa wɔ baa anaa sɛ wɔ baa ne bɛrima no awade ne atena hɔ a na bere bi wɔ hɔ a na wɔ baa no atam nsa adeɛ a wode yɛ me mentumi ne wo ntena na wakɔto nsa no atwe ne bɛrima no so ɛno so yɛnyɛ ne saa mpanyini ka asɛm bi to hɔ sɛ awadeɛ wɔ hɔ yi egu nkuro awadeɛ gu nkuro saa asɛm dindin bi ba bɛrima ne tumi kɔbɔ wɔ baa ne abusuafoɔ amaneɛ sɛ ɛkwa ase a mo ba ndeme nam so no mentumi ɛnwade ne bio ebi so a wɔ baa so na de bɛkɔ akɔto bɛrima no nkɔɔfoɔ nim sɛ ɛkwan a mo ba ndeme nam so no mentumi nwade ne bio na abusua no nyinaa de pene na wɔn mu apɛda bi asi hɔ ne yɛahyia sɛ awadeɛ gu nkuro sɛ awadeɛ gu nkuro deɛ a yɛtena ase ahwehwɛ mu asɛm korɔ baeɛ no ehwehwɛ mu kakakaka ne sɛ anyɛ yie koraa no a wɔn mu nwu awadeɛ no ato anse hɔ no ahyɛ aseɛ no a wɔn mu ka kyerɛ sɛ obiara ntentena wɔbaa maame ne wɔ papa anaa ne wɔfa ne nananom mɔmfo wɔbaa no nkɔ yɛn nso yɛde yɛba bɛrima ne yɛtena ne ahwehwɛ wɔn mmienu anamontuo ebi wɔ hɔ koraa ɛnni bɛɛ na awɔtwe koraa na wɔn mu no asan anua ho afei deɛ na awadeɛ no ne yɛasena ka abɔ na ayɛ yie ebi so wɔ hɔ na abusua no hwɛ a ɔhɔ a ne yɛbusa wadwene yɛ ɔsɛn sɛ me deɛ mesie a na mesie ne yɛhwɛ a bɛyɛ sɛ bosome mmiɛnsa na deɛ abusua no ɛbɛka ne sɛ yɛabɔ nabɔ wɔsɛ deɛ wɔsie a wɔsie ansa no wɔbaa no nkɔɔfoɔ no mmom ɛde nsa akɔma bɛrima no ɛne n'abusuafoɔ ɛnyɛ so wɔbaa no nko asɔre yɛ a na wɔkɔɔyɛ a na bɛrima no te hɔ a mentumi nwa awo bie gye wɔn nsa
eno no enye ne kwano no enya asante amamre ena enye asante amane eye niema bi nene ye dia betututumu ene yeye de ye pe ene kasa no ya se bebre me kwa awade die bi ase ma wo bi se akonta gisi kwan oba ni nua be ma no aye de na awade enu ye de ma no no esi akonta gisi kwan ehine na akonta ekosi kwan ene kura ti we bi kura wo bi wa abrochire ne ye ne wo na yire ho ade wa wo ne oba ni nyina wo ne ye ne ho ade wa na so oba ne be ye bibi enya na ni nua be ma te de chem so ha kwa be mo be fa so a wo kosi kwan da bi eye kase da ho se akonta gisi kan sekan wo de ye adwuma ama wo fa ase a wo no so frɛ wo fa abesa eno ne oba no nua be ma ne de akonta gisi kan na asante yensem bebre wo ho no mo a ye ka obi wo ho a na ayera na so ye wo kasakoa wo ho kasakoa no se ye ka na se wonya badwemma anaase obi aka akire wa na nso obi wo ho kura ye nkire ni mo nso ye bo so a no obi ye pepa wo ko be bi wo menche me ba sisi a we de so wonje wo ba wo jejejeje we me ba mpre da ni me ba mpre da ni da ni no eye na awotwe ni inu edadu enu eduni mu ene ese da ni mu wo de akoa wo nti ase se me no wote ha na edi nkomo na ameyaw nebusuani ne fanse wo wade na ye ka ameyaw ho asem me bo me ni anu me hu se wo wade ye pie ha ujaye preko nyeye ye twa akwa ahebuchie mu na wo se nkomo a ye die ye hwe ne ye dane ya no ye hu ne de ye kire se nipa no hu nipa ene ye ba twa akwa ahebuchie onye nkan preko sa jo se na de we ne ba no wo kasa awacho na wo ba ye aduane na de wo gyina so wo na nkwa asija so na wasoma no nkwa no egu afọ kwa wasi eje egu ne bra ese nkwa ne je egu bra eje egu ya bra ye kwa afuo ne ye adwuma na akwara ya pon yem kwa na wo ya chechire wo ma me se me peponti afuo mu ana papa me peponti afuo mu eti asante kasa na wo ho no ediri kura na wo ho no ediri bi wo ho a egina bibi so ediri bi enam bibi so na yede ne to sa ye wudiri se kwadu ye wudiri bi se efiri yi se ediri no eyediri mu oduro na enso so ewo kwan ye nam so a yedi onipa no to sa ene ewo nkuro bebre so a eno nso se de yesi ede toto no ni nyina onyina so obi ansana yede to enti nani se ye ya me hwe ase me de awareje ene awareguo ede abetum se no baka ya wareje ene ya wareguo achire awareje ene awareguo ne ne ebe pii mu ya sante kasa bibiri mu na de edre no me de manu besi ha me de tiefuo nyina se munya abre na mutie me titu nana
Himanhene na nape wiafe sa wansan a wotoso eye himanhene medana se papa bisade a meyi wodi mu akotene pa ya se ne besan aba na mabeto aso no asi